outcome of his deeds on Akan drama, which features the Adasa group. Asemi and penny for you, Sham, Asemi, I can't read that. Ebusha penny for your watching. And my drama shooting me, Nayaka said, Asemi, dear, dear, true. After I send a busha penny, I said, what you that one mother. Man into it, now. As I watch you, well, true, the Akan. When you didn't went to some penny more. Missenia mediato, Mr. Nuana made a mission and panto. Oh, I was a penny. What was happening? I come more yache. I'm more yache. What's your crump on one? Akrabosi. Tina Anto Chewa and Abrampia and young of us. What's it? Nia, you soon know how, Ninty, you go to where your friends so. Send your one so okay, sir. Pepe. It's a quarter no diade. It's quarter no diade no. Someone it's a small for take a hin in a siben on your woo. Oh, the American Biara. Was your penny? Yeah, I'm not sad them be you. And one no. Sad dear. I'm shiny ya. And then to top on a baby top you know. Niamaka. I was a penny. Madame, I did cram for me mentasi. I can't remember it. So, what for it you are, what for no daddy. Sir, but didn't know more for no more, Mumpero, I didn't know. No one to come out, go Buja. Jacassa, Niamaka, what would you know when? No, didn't win. No, didn't win, and I don't know first. Now, young Buama, Ninia, Kuma, where we are. You know, if I know that. I'm shopping as a mentality. Just about penny. Yaka, young can you yet? What was that over? Yet, if I was so cruel. What is your penny? Someone make you. And good job, my other Tuesday. You are my mother. I tried you was it? I tried I was it. We were China, my family this year. November, you put your you're more pan on no pen. Tinato Unafuno, and the man. What's it? Debbie, I think in one kind, and they are transferred. You are some into your kind and one, you know what's in the Akan. If not a call, would you have the funny Nikuno? Nabasa Mekano. I was a penny with our banners, so be big often to Jack. You believe me, I can't run my bed. Yanuma come and Fonso. Yanuma come and Fonso. Come on, share. Papa, yeah. Mamma, dear boy, my papa. Let me beg. Me, Tana, when I watch you. Mamma, oh, Fabiana. Oh, me, flow, order. Yo. Oh, bye, otherwise. What was so when I watch you? Oh, I see. Hey, as soon as you. No, buy a wine for now when you are blooming.
Aso. Baba. Obaya me so na no nwuna ho. Mami. On na ne ho. I da mami so ham. Onye hwe. Na open montre. Onye hwe ne sese ne nsa ho hyehye. Obaya. Yes. Oh. Asem wo wiase. Honestly, when you more, when you mananka. Obaya che. It's a maybe. Na den when you my basasa. Asem anko. Kede asem. Share. You say few hon. Asem is one. Catch me. No. Obaya, Osi mi nkonkoda nti na mi jama no. I don't know how. Emane how so wo be bibia. Abusan pen ye ko fi a what's mean jargon. Akoda man so twe. What's the bojani boyfriend dem be nti won ni ndi adem. Be hwe fi hon ntokwa boja wa ba bi so matem kisi diga oni ma abako. Hey, na tem kitabo. Ene jai ma wo mo e. Obi, ye wa sem na nke min jaman. Obaya. Asem be na okay. Ma, o ma di omo so mo pre ma ni ade na afi o no mo pre so ayede. Obaya me no nya adwene. Me no nya adwene kura. Wo kuru fodi ade wo so mpe. Okay, nze mo gugu opi. Ma me mo de me mpene so. Ne wo fa abrosen a wasi. Ene lorry. Me ensen. Won ya ni nyina akidi. Wo papa. Ne wo fa wu ya nyo no di ade. Ma Sunday di man no. Obusuani bia ne ampre hu. Na busuani bia ne ampre hu kura ye dia di dia na ma no. Ente preso ma no. Na we preso itwe isora na nantu kogum. Akaka kra wo su be fine. Bibi ye o krampo anyefe. Akaka kra kogoma na tikam rekọ. Bibia ni ha obium. Idani osisi so nyina. Ya ngasa abada medu. Mani ntina wa dem ja madam. Kwami sen na no men sesen jam nyame. Kai ye kire wo ka. Na wo kodio na meti wachi a. Sefe, wo mpe we. Ma me pesa maka de ne mepne so. Me so me fo amu. Na abaya nsen bi wo fie. Nsen bi ani fie ye ni de. Answer me da dem ko chodi bi wo. Echi ho me ba. Nti wo di me ba ai. Nti mi hwe wana. O twa me ba sisi ya. Ene encheri o. O mi nche me ba sisi ya ai. Yo. Aya. Hey. Minka wasem. She. Ukuna akudi. Sika wo. What did they make actually? Mama. Kro no. Mani sika na pimpo na mbre fie ha. Sa wote? Mama. Ye make actually wa no. Ndi me ko dem o so o kwa be. Yo. Kadebi. Kadebi. Na di maba. Atenda ho. Na mo nkan ro abeda. Ano di bana. Na bibi ya ho. Right na you. You are correct. Papa. Manu aduane ama. Say your second wife. Ana nchase. So mwari kwa. Oh, sense ko se me gwa na mngwa na mintenti me manga se ma predodo. Ko nyina ya me yo. Na kwa ta dana ha. Oh, say you have. Me sense ko so gwa ai. Sane sane. Oh, na wo ye fi. Sade. Na nyim de se me na mo wa. Wona war me kai de. Oh, na se wo kunu ehu na mi dinaza. Sa tell me waro. Ana, she, kwata. Wonya pado. Ma men kan chira na to wa se. So fa best no. Ana odidi agora. Me kai de bi. What be me nya agora me kan chira. Na mo fa best, nsem mo fa de. Na ususu ye mo fa cargo. Ndi se mo fa cargo, o da mi su mi use. Ana mo fa. Sam wa de chira. Oh. Ana kwata woni so na plate fi ana. Sunday found time changes. Mredan. Ndi se sa wo fu se me ka wo fa japade no. Ika ho ana mo. Ma nya wa de se me ka. Oh.
man and you are no, I'm the young. And Penny Kayam. I saw what you are Joe. I'm a coming at the American. Now, what mother guys why? In your bar. No money, you are just said. What funny me come. No, me tell you, in your bar. Me, your bar, you want to be married. I'll them tomorrow. Sir. Yeah, me tomorrow, I was a book of one Jim Simpson. And Penny Kayam. Oh, that's only a bit now. Who can't yeah, it won't be any open beer with you. Mammy can't throw. Woman, cramp, why a member? Because I want to be sana and have you come here, pa. Woman, why a member? Man can show. Now, obeying cramp, obeying no, what to make you turn us rough. Or Banus met me in my bulletin by pa, my name is what to know. I said, yeah, the mammy of I must know for kind. Marian. Mama won't tell her, but what would you tell me? Maba be taken to control. On pedal, and in glass ceremony. When was that? I did your mawa. No, can afford ban. This was with you, and I was in here. That's what family was saying. When was that? Mida was saying, minimum. You know, any BBI odia. Mida was saying. Now, maybe I had tea. And so no kind of meeting any BBI meeting. So I'm going to see a meeting. Until we walk on there, meeting to me, you to know. Oh, what? No, my carbon. I don't got any inside here. Oh, that's a one ferry. I don't have a no. So you're bad. Queer more watching you. Yeah. I'm from Pat Maria and I have to get a moment of my children. I did be. Free up. Hey, I don't got it. I know better. I saw one to your party. No, who has Miss Rowe? Come on to you. Now I'm a friend away. I don't want to. Oh, no. I'm a cry there. Oh, so, yes, I'm not going to. Maybe I'll be so sad that I will touch it. Nana, Chadi, I told you, what you say? I dance and be man. I felt that that's what finish you. Me ba kura se ja ka me bedi mu nche na nsem na so ya ma be PSU kura de me se kura film me beto mo papa ya osi mo papa nan kwata juma wodi wa ha no ama me se kura film na me se ha kwata ha en wo fia kwata be fia se me nana emrentu obi ama be PSU wa ha me ti osora nse hu kwa je se fia bibia se apata nye nso osora di chinse ne mane ono hwe yen onye hwe kasa mo se ye dia kasa nyansa nana ye hu ba kukura kuruma eno kwase ya na waton nana TV esia ene fridge esia kwata be tesa ko ton adi kwata ye hu de yemfa kwata kra emfa mfa so hu kwa ye tese yemfa kwata kra mfa so nti nana ya panso mo hwe na mo hwe ma ye mami nso a usu ana ma ye mo hwe ma sa ye jafa di ni ya e be pia ye wo ho kwa de men so kra what mami aso kwa kuma to yem ye be di wulma me so me kwa me ni abusia pani mo ye ba ko transi na me mo mi se onim no o ye lucky so se dey oba matum obia akade be banye mo nya botire na me kwa ko bobusia pani amane se ni a e ko so onsu ni ene ko bona mane pa nya sa je be si de nya papa sani me kan ye no enka me sim bedu na nsanso de mbatu ye de mintumi enti mo fa me bag no ma me na edika chewa aka chem se me se fi oni pa me ni pa me se fi oni pa minim ni ameso me ye o ni chewa na kasa na chewa de ni beye kura de mi hu bi da enti na me kan no se busia na eni mi anti bibia me ana mo hwe me mate mama ye jana kwa ya so chewa mo ma mama ye jana kwa ya me jana bra me ti yo wa we ni ti Oma me de so esi jando me pedam ko to edruba na me ya twitwu ya na me da chiche edrun da chiche na mo ai mo ja bada se se me kwa ba sisi ya na hwa wai
twan ye ba be kan bibi o mo misan ye mo do a da bi ye be kan busu asem bi na me pesa wo betra mu bi abusu asama yo what nana pa nana mi amete hei mi abusu mi wo ma enyama mi fi mususu so a entosi adan won mi de me bae de wo mo eye mi ba me bae wo yiro wo yinti na mba hwe wo yiro wo yi abusu fo nyina obi agu na jaw na so me tin kra de abu na mba abusu mi ba se nan yo na me di me kan da ba se me bo hwo na me ma hwo na na mo nye de abusu asem nti na mba na nti wa wunyum se so ahimfe ho mo so se me kokohwe na pelefo no wa Adasa mi bara se wo so mo nti mpesa me sra kwan na mo kokka na se wa nfe bibi esaya na aya bibi so SCC won se won so ko ahimfe we akonyo chia me kura nso yo nana sa na ti ngwantire nya de na se wa na wo we sa na mo be nti na me yende mara so nti mu ka se ye wo why yo nana me da se ise buso no mara mo pen ma ye nti me ye mututudu yo abusia pani na edi asawo na o mama kuma etu sei transfer na chawo ni ni adwa mpia wa Hey, abusia pani. Na o ma ye ho hye ye sa. na mu hu boja Ko boja. Hwe. na me ko Oh, man ko bra. Ko boja. ko boja ko Na abusia pani wan fre ko boja manamba. na pani na de edi asem na si ha na kwata wa Na kwata wo de wo nsuma me yan ko fre ne ma. mas me so kwata mara de kwata mena ntoa kwata mama me fama se me ntwa mu kana men kan obi na nsa me niema bi a me ye nti okunafo ne ne me nsa me na ye nti a wo mani na niema bi a me kopia so odwuma kwata edi ho tewa Wodi. Kwata wo no ade wo ma kwata no. sewani so katile na me ye me sabo na mo pe e da ba me kwata na mo pe na ba kwata na mo mitie Kwata kwa wafa ya bu adwuma mu ho. Petrol shell ho ko to petrol gu ni bensi ni mu ka ne ma. Me se 10,000. Wafa ya bu a meyi se wo kwata mpiesi ho metua si. won tuye o 10,000 ho. Odi abrofu se mu die. Na ma wo ba ma na atira wo brofu yi. ebusan fo me ma Ah, kwata. Na ka mu ya che. Boza. Wo ye boza. Me de si ho na ye fete. kwata na wanji aye bese me ma mo hai Na ai ni die ni ten. Ani so ni dia emrofo de no. hai chede me chiawon so da jama ko banko school yesi ye pe na we die yenya Nya nya ye. kwata yes ma men kan se mi chiro na tisi akoko fi wo wani tra won ton na wo yo mu mo wate na mo fra so wo su akotoku bu a wo de otwe homa na esu abu na nye jahene homa wate na me pesa me ka kire wo nen na ebusan pani ma sam nti na wo tem go wo ba be frem me ye mu bibi papa bi wo fie Abusia pani. busa pani na kasa asem wo kire no na min ka ba sem kwata dale won ja wo kwata sese wo ya mo ni atra wani nton o misi na be trem te drama wanya wani atra wani nton Na me ka ye. she Abusi apeni na me ka ye. na shita ha nyina say them my then ese kwato Amme. Na ye den. Wata na ye den. Wo na ye. wo bodin Eh, ko jima me ni yo. wo twam ko me ka kire Abusi apeni me ka yo. Me se te grama si e to no. Ana ni to mi so aboje se be to no na man tie. Eja mo ni sami de sia kwata yi. na wo ni mo se o de se wani anso de wonya ehwere wo sane tie Jure no da. abusia pani de o ka kira na nyanya kwa so ati je mi di oya wo yo oyi wa enti na asada sisa nkrofo bugu ade wo be bedi mu anu kuma na de nkokonsa me ka de mu kwata na me na me ka sasa na oya wo mi a obi a ka san ka di kra mi ya so mani pa fofo na mi so ri gina mi so wa na so fa adidi ma ami na wo yi bi boni aye me pede wa amana me nya ka ina ntoto what se wonim se ka kire na se wontie dia ani fi akọ na adi na ka sa kra meje fi unsem meje fi unsem malini meje fi woni aka maso akọ kwata wo meje fi unsem wanga santefo
me na me ka tira o ke no betuni na si so ba ba ka kwa yo ka to de me ka sa kwacha me na mpa o wa me ka sa me da ma to kwase o mi ko se kotokuro o baba me ta rough me pa cho o ta me ti to fu e twa mani ene de twa poma me na se ya tente Enyo ya tenten, ebe die dia. enyo ono a enyo ono a enya mbani sa esi yepe okwa akwa atade yen nam so yi me na ma dwene ho e bu cha peni to so ba ji adedie na mpa Ko mi se kwa masa afuo. e mo tell mo pa ja mu ka mo pa ja mu na mo ko ya kan mo ma ni bu gen ko ni na dai tri wala je we. meke ono a na eni o jima ya ne pasa akoko duedue o ha ma dwi wo fia ha ya ka o wo mo ko ne ta bu cha peni ka wo ba ji o bi hunu kuna ha do kwata wo nsi ye fomo mi di hunu kuna mi hunu kuna keke ene me de maka chohwe ni yi na wo jipe ebe ko mo ne mi hunu kuna hunu kuna ya ni mi so mo ti ko kakra sumeti ko nani o sume yo ani nanti yo mi chama nkoni ni mo na ti o Baya. Mami ko wase. Ha kase. Nti. Obaya. Me say. She. Ita wachi wa wadi. Unana. Me kwa wadi ase. Wan babo swe anta amechi. Enti wo wadi mita wachi pa nya me kan ye nyina nso. Wadi so. Waye. She eden cement na aye man. Plot bienu sesi aka se na ebisie nke esi a enyi ukuru so woni na awo woni na awo nti ekwan a wo benam so a wo benya sika ne wo de beba me de esi dan ama wo na me kira wo nu Mayo. woni sa wo kodwoma sesi a wa wo yi wo be ekoko wo be sika wo be sika enti ukodwum na koto ade a ka che ne se si ani ama bo ayede enti upe se de mpin 50 eduonu upe no de mawa ukoto ntuma na ada be kire no se sika be fie enti wo je ntuma na je baako edu Ma na mi yesi on kire me. on chew Edam die kura wo kan si mi misa no na me nyisa nkoto ntumi sei. Mi bisa ne nyina ne ma no funfun. Onche. Ekwan a wutimi nam so a bo modern na mi to cement bu dem bon. Sa kwan a wo benam sa kwan no so a na me desi dan na ma. Ene we de memia meni. Sa E se ma anya sa pa mi nsa besi fom mo. ba che. Se wo ni jawa. Why na ambe Esi. Uma o kwatra Na akare ba o bebe bia na. We de biscuit di pa o fe. aso me mo aha wa kan dem Oh aso. Baba. ma ba aso Oh na sa. ebufu sem bi ma sa kwa akoto wo ho bi Ene nso bio. mi menya mo mi tifia wa so na ombra mefrem mi kwaya wa se mi na se mi hihye mo ho do mi manyi sade mi ye mi tuntontom hie nyama ni basai nsam badam fu bi wo keka ka chemo ebu se pe ma na no de adidin kwa fo be je fi mi sem Jama chere wa aka ho bi. chewa ka ho Na on fa ne brodo na sikre ne ma no wa hu. abi na chewa edwin de se me fa ni brodo na si chenu kwa na ka mi fi wiase mi dada Na fi ade na omo time wa ni sa. so ye won yawo ayo won yawo Ma fa ne ma mi na mi fa ne nko. na metwen obi obetuni na esie bia metwitwa de wo twitwa titinga Nyama ko bi dem. e pare dwunu ho de ma wa sore na bufu sam gotin wona wona obetum we ja atete de mesemi Aso ja kasa. Ya kasa. Uni. Aso. mami Asema me ba be ka kire wo. Enwaso de ti. na so mpa to meti Eni se enkola no ne abusuafo ne yeye no. Kwanya obenam so na me ba be kire wo. Ko wo fa ni din na eda homa no so. Ko na ko yi firi ho. Affidavit o se e de be ni kokoyi. Na fa odin ene o yere edin hye so. Oti na me ka kire wo no. de pede tacha de nyaman a good nyaman nkrato ogodo nko sisamiti Ai efie no ene ne car no. Ko se din no na fa o yere ne wo din ka ho. na de man ti obe ye ni Yi firi so.
dama ti mu ko akoya ode abusafo no wasoti sisi abusafo na wo so sisi me wa ye abusampanyi potitru ode anyenye krampa ode abusampanyi ode ne sasa shasi abusampanyi so na sisi me so man so twa ba yentim na me ye ne de me chiro nyansa na nyi chen woni abusampanyi no wa woni me se mabusampanyi na wo kwa ne nchen na ni o pe bibi ma no pe ewie so what name ka chiro okay abusampanyi mom di na sem yezin ona de me hwe bibi simbi ndama na bibi atoye na manya ndama dam mo fraba ka de binim ban chiro wa di bia o chiro wo bibi asem bio ma wo hu de ye bibi wo ya sa baba ko ye ni nyina ma se ni nyina na se nyakopo ba na mutumi ye na ma de ni nyina bo modin a obi ani wo beto ni na mpo asifie ho modin a ne ma ka chiro wo papa den bia mo wa so sa wo nwa kogu mo o chance wo wu no wo ko bebi o wa ka che wo papa de onya wel mo mi aya ntanta na ma akoma banti ye pe na ma ya mo me de fe fom na anya yam de ba fa so aso okay mami ko mo oba ya na ni ni ko nye je wa no makode wudi mechi a no wanya ase papa so yentem kakra di ya me ya o jai masuma be to boss aje wanya ko tell me ko so da na ya me po aso nsese me pesa rof no on pe de ro man kan jo sa no na ya me ya aje we so mi ya obi bodan ama ati ame ya kola we madam no oi Deja se sese ejise ayo na ede na yo na mi hu be na sen na start say ya me na na dia che say esen da empompa na mi ti hu aje ya o do ho na do e dia na ma so no hwe mama wai mama ko je duro ho bebi aba kakaka semu chale oh tana oya na o so nto ba se fa di nyama na wa dini se dia ya me kra woni man ka mo yesa ma me wa ba ade a me ya ma no na ne se o ye wi ti se dia o chira do me ko na kra mo de do no fra ma me fa ne me si wo mi nya aduane na na ma correct mama first one abra o wa ye me na wo so ona ne te sai mama ye ka ye na ama no ye rofo ama wa ye den but ne se me mi anu ora me sraw ana kasa ma me wa ana kasa ma na se ne na ha ma bi ne yie kwa tai ne ma ya maka so nya chire di me ka wo mu ya me mama o pa che se kwa na ye keke mama pa che se kwa ta na ye mi ana mo ha me sa ha to ntimi ya me hwe ta do ntimi nya hwe kra me ti se kwa ta do ntimi kra me amenti ase ena kwa me kwa ese do fura fa me fa we so ena no mo fenye so ma ya nye yi kwa ta de me de fa we ni so ko to ni ya se ja padi ni na yare na me yare o kra ade fa so na obenya kasa so o te me na na yi ya no ha mi jama na nka ene mbaso ne le pa na fa ni ama no enye le pa na fa ni ama no bibi a usi nyama na nka e nya hwe ma na nka ya mo ti fe so mo me te mama ye o na kasa sa no ye ti so fia mami no me de okomo de mo ya na ko ne aduane na me dibi okomo de mo ya na ko ne aduane o che wa halu tare yo mama kana be ampa ho ka ta be ti ai sia mi kwa kama be kasi mi a chiro dance enkan chiro bia oh na we me ka pa cho oba ye drum mo na sen ko papa oba ye miss kan na odo papa be ne ba no tu a onim ka o se na mo unim ene na sa de oba mi se ma ko gina boss wo no mati afi o se sa o papa ja padire nyina dia dia oh aje o ye de enkata no o se se ni no dia yo no ni din a chese eche dia ni nyina be ni dia sa na kwata ye na me ka chiro si sa kwa menya na menchi na mpu na na se menya o babu no na menya ne wa se asem no
o say ye to boss boko o de be fa kwan bi so na wa hwehwem kakran me say kwa betimi abo kakra na wa hwehwem na obo de ase wase asem no sese na menim kwan me fa so a me hwehwem we wontimi nko nanim ko bisa no because me kwa so tro na me de ko o de mebo na nkan tru bia wati okay mbu bia ma ne me bo body pa se me saka kakra na nkasa na me bebro yo mama hello ba to me ko we de bo body o okay why na since oba ya director secretary no e won what is the talent that's so nyon wa me ma petanta mi so e won so ma thank you yo bo body o yo sakwa we kura o ha mi o ago muta pe yo ha oh muta pe oh, what are you saying? I'm so pleased today if you don't treat me, huh? I got it. I'm so pleased. I didn't want to matter. I was so pleased. Didn't tell me in June, how about I reply? Okay, hope. Old man. Okay. Oh, I'm so pleased. Oh, yeah. I had a boko. Nadano, Medasa, Medasa. And the company can be by. I don't know where my show. This is the cacao. Medasa. Inti anaya. Well, I'm off for count something. Sorry, Jim, the name no. Na, check. I some back and better catch on say. Say, Ubi, Ubu. Na, would you on idea? Aya, as I said, Oma, Nansa, as a sample at the Ayino Cacracha said. Baby, a papa, I don't know. But you're not got to cement now, they are patchy. No, I am fair. I feel, be pinty or down. Now I have fair, just where you are some man sour. Sir, make catch all. So when yes, I don't know, Bomadiana yet. Now, if you want your fair party, I come myself. sir. Nine, Edmund, More. Nisenti, down na car, never Kakana can. No purpose or good, incrat or good. Since in Craton, I had a doubt. I'm tough for crump, I start to do with you. This is a my imagine the Marco, Aqua Copo, Craton Fufu. But then I'm coming by the country and some of Aquabo. Oh, now so I had a opinion, so I didn't mean to be behind tempting. Sam to Marco Acobo, let me say, many barbecho. Oh, now. Sabi don't say a team no one do here me sam ni betim so o ande mu hia pra me re me na me ban me re for me kan oh yada yo bra okay e bu champagne ya e ju mo ko nchen kakra you kata no you getting something about the phone ama bibi nti pese de dun sabe ti ma die du me fa me sentin tim so yo you ya ye me fa sita sabe aka cross aka cross ta nyang nine episode oh I'm from the sentin tim nine ko friend wa ye episode pen headi o pentam me pentem papa me refi me toast water me se me de bro me refi a cha me ba yo was a pen me se ko yo nanti yo oh kwata o hinta botu dade ani mu nana kwata ye me nyawa anka da din me so ye atete o mo tam no fi atofo kwata Anya Brem oh yanya adi unkuto na ba me kwa na mbae wan hia obia wo kwanso oh men hia obia ala obia ba mete se mpaboa bi ba na em se jamani pa ba nu bi na na me mpaboa na eba wan hia obia de ne transfer
Na ha de boko. So na mama buta ne bone. Eni say, mani nsam. Nsam na kokoko so what ya na sa wonte. Nsam ben sa. Enti wonte say ya kwata. Eye abusuade na mo kire ye no. Me am de hye kwata. Ai ye chefa na kwata ko ye pipes say wodi ni din e na ayo na yiri din wodi ato pipes no so. Ele say kwata pese wodi yewu. Nsan se be maame empe ka senti no. Abi dia be maame se nyehye no. Kwata ko ye pipes. Edwo nu ni din na ye tibisi me ka akire wo. Tinya kwata kasa kire. Ente sa dia se no besi na nya papa. Yo. Enu ti na me ba ye. Yo. Unu aka mate. Me no be kasa wate. Me bi nduma. Yo. Uka mi chawa me wate. Na ka chawa masa wa ma no so se mi chawa wate. Mate. Mo fra ya wo mu obiara mfo ni pe biara ntoto. Hwe na wa ba na o kan kan. Mo fra bon nsa no di no mo fra bon nsa mo no o twe na so na nti o mpine so na wa be kasa na o di akire me no. Promo den densa oni akone mra na he kwata wo mwana kwata wo kwata no wo o papa mo ana afre no kwata me papa wo wo mini papa bia wa asase su sese me papa wo kwata no wa fre ne mame wada ya metumi afre na isa na wo kwata da na wo wo yi to me mame so me kwa ni ro wa kofra kwata ene ade na aye so ra kofra me ma wanya ho ti atete wa sitie na wa be de me ka to me papa tele ye de wo o ni na e wasem o te ka ma wanya ho ti atete what of rogo pen eno so e ma to concrete da o sa ka wo ni se de ti plaster da ho mi bisao wo na te se wo kwa ye crack te se wo de udi na ye pipes na nya sa wo de udi no wo yiri o jira ho e di na e de be suare me ma me ne papa bra na wo jira ja hefa e be suare di na ho sa wo ba de si mi papa na ahye ya de o de be ye no bi so do papa ngu wo se se wo wa paka nsam na no asum de na aso de no pa na obe si akonwa mu na wo se bo me papa me ma me tiase me papa tiase no se ka me papa to ton nsam na no sum de na ka me ma me eso na pa wo te bo a e ka nya ne so ye jafade a mo mudi budi aka to so na ye wo ni be so obi a o se se ni de be ba na nya do you so obi a iya ro mama mi ni we duku wo ye ba bo me mama mo me a do me me a wo ye ba bo me cha wo de te me so wo ye ba ti mo me cha o me ka wo ye ba ti da bo me wo kra pa na se fa ni pasto mu a amado se de meti tu se menya ntoma go a meti na wo si jira ma mfre kitikiti din ta pa woni na wo na me da wa me ka kira wo sadi wo ko di me mfene so wa hu se na me ti mi fie ma ya from me men jana nka wo benya tare ale utum soko first na dam next me se abai woni de me kwa ko oh da wa ta ama mo abo woni wa de wie na ba be mu fa be metama no pe mesama on do antwe nana sa me kan no se me saka on saka juma no o ye nya me ase me me she juma o rade me da wase ya ko tie me mpai bo so me de mo fa mo wire she nya me mo mate tinu se de me kan no aya mo aye mi se busan ya hwemu a mo ani nipa ye ni da mo se na de bia me ka kire mo se mo de mo fa mo ni ntu obi aso abra Moses metiasie na menye nwuye de bibia metamo chipintin mo bibia nya basa na hu ni aba no so adwuma no no nso se wa ye kiosk no na ka dry je se ye beto nti ne message se me she adwuma se a acha be boso metimi ato ama bomode adwempa yes bomode adwempa metimi ato ama so obi boda hwe oni aso kwala papa se ya dwun wo mo timu se mo di wo aboro mo di wo aboro ai o branti e tale guy baba sa I see hey papa oh yes mi se jare na me ya adwana me ti mo kan da wase branti e nka kase o fa mi fe adwana bi mra mo na ya brena aso nana do ya ma mi di na no nka o ye ni ma nso wankasa hwe na me dia me wani me nana James de so wa wani tia o ya sa na o ya ha no eri ai wo mi na kwata ye o ya dai
hwɛ kwata dia odi no ejapade wo nneema no nyina kwata kosesa di no ya de ne yire ne mma din na ahye so atoso na hwɛ bibia nya mai sɛ hwɛ de busuapani aye busuapani wasan pata ko so na odi atim ha no na ya tru de agu ase no kuya mo aboache eti we nyina ya ne yire mu ne ne mma din kwa na gusu on papa japade ya de ya no nkɔpem dan ana busuapani nso taagire ateti adu ne nsɛtimi so asia ni sai owura yɛda ase ye ha yɛda ase oni onyafo na asenka wate yɛda ase yami shira wate ekwan bɛn na anam so onya asa ahume wa ya de ahɔ na ɔyɛ adwuma sɛ kofo yi ja wa ya de sɛ ɔmpɛ ma me na yɛ huhu okuro ma sɛ kobo ja yɛ sɛ saa deɛ no okuro ana me sɛ ɔnhwehwɛ mu na ɔhwɛ sɛ yɛ no koro a ɔma me hu ɛyɛ kachi wɔyɛ ade bebree nanso ade wi a wɔyɛ ehu yie esan sɛ ɛbɛyɛ den paa bɛyɛ nwanwa sɛ wo dwuma mu na benyam adwuma mu krata bi de apia bonte akokyere obi wa kyerɛ nua adɔdeɛ nanso saa deɛ ne hwɛ hu yie paa nyɛ saa yɛ so mu sesi a yɛ bɛkyɛ kofo yi ja wa ya de medasi pi wati medasi pi ma fa ko wo de anwumre me pɛsɛ me ne kɔkyerɛ busuapani nti wo de anwumre wa asia ni sai kofo yi a wo kan we ya di ku wa wo amai mani yɛ sa mani ye nso kanka aban mbrɛ kyerɛ sɛ anka nneɛma a mo kyɛ abusuafo deɛ moafa bankasa bibia yɛ som sɛ yɛ deɛ kakra yɛ nya na afi wopɛ sɛ wobɔ yɛ nyansafo no na no mpo deɛ ka ne kwa no ano no ade kyɛn deɛ dɔm kyɛn no ano no na wɔ isa yɛ adufuru pɛ mede me mma kwan kra sɛ asɛm no mede kɔkɔ kɔɔto deɛ de bɛkɔ asɛm wɔ sɛ deɛ de bɛkɔ monto mo bo ase na munya saa sɛ ko yɛ na mo mɔkye deɛ meka no ebisa anya bia no ɔhene wɔ kurom ha yi oye yenya de hye ofra busua yim sanete enti sɛ ɛyɛ paa so sɛ de yenya a twa ne twa se de kɔto n'animu no ano ɔde yie to de ɔde yie to yie ɛno ntimi firi ha nso mɛkɔ busua pani hɔ mɛkɔ ne hɔ ɛne yɛ nyina yɛ sɛ wo kɔkyerɛ busuapani wo foa so na wama saa ne ma yi kɔ so a yɛ nyina yɛ bɛhunu ne yɛ bɛsi sɛ yɛ asɛm bia bɛkɔ asia ne sɛ nana sɛdeɛ amakete sɛ mempɛ sɛ yɛ asɛm ɛkɔ busuapani hɔ bi ebi sɛ wayɛ ne ho anom akokɔ kone ti mepɛ sɛ ehu sɛ yɛbɛda da busuapani a no ankasa pia firi na no na akasa ampa me kokoro mutimi ni aso ntadua ɛhɔ ne yɛbɛtimi di baabi a de ko bia yɛbɛtimi di nako timi de munya mai asɛm yi ni timi de mmenkɔ busuapani hɔ ni yɛmfa nkɔ to na ni sɛ kɔ hɔ na nyɛ yɛ de me kokɔ straight me kora ma saa deɛ no nkɔ so koraa wo da gya kɔ to asɛm ne yɛbɛka bibia Oba ko ni o no owo saya de nanka me yira jo nketia o ti ase a nka nyen se mitu kontomre anka me so dia na ba no me mi an se ma be transfer na ma sem nan no wa frame papa me se dia ni me si ho nyande o bi de ni so na fe no wu aya ni edin ya busuapani na deɛ hwɛ ɔno ankasa na ɔtwi ne kontomire ɔpɛyi oniba wɔ kɔguare a na ne kɔtɔkɔ da ne nkyɛn oniba na wasoma no ɔde akoa agya bɛyɛ dɛ ma badeɛ ne memfa menyɛ abusuapani say opani a odi akola na nkonkon ba nfi a ono ana ebo taso ene de ne bet mpoda yo ene me fa me check bi a che na de bet gwa ye mi hunu bi kra da hade boko munam yo ya bisa bio ke Moses madan ko abusuapani yɛnkura ne bɔne ɛni sɛ ɛkɔ me nana me hɔ kɔsra wɔn na ɛkɔ nsɛm bi a ɛsisie ne nneɛma a yɛtetew yɛasom no ɛne adwene nhyia ɛne sɛ ya yɛde adeni abekwata a yɛde ne si nkwala yi papa na mu no
ɛyɛ dwapadeɛ no ho nwoma no yiw wasesa ne nyinaa de wɔno ɛne ne yere ɛdin na ato soɔ akyerɛ sɛ wɔde nneɛma bi ataa akyerɛ sɛ wokura no wonim ho bi na nyinam biara no mesi me bɛbu saa sɛ wonim biribi saa ɛfa ho menim biribiara saa busapɛ no so nim ho hwee menim busapɛ ni kan kuro de se tia na ofra asɔre baka no korɛ ɛyɛ homa ho asɛm na wokan nhoma obedi ne nsa tintim kyerɛ sɛ ɔma ho fa ho nsa tintim nhoma biara so na sɛ obiara bɛtumi de ne nsa tintim nhoma biara so biribiara kɛkɛ nti mede hwan na de ne nsa etim ha no mu ti na meka ɛyɛ na wan charles bokoro mu tie tim hwan sa kɔɔku moses nkɔni na busua court ɛyɛ sɛ homa yi me se hwan na de nsa tim ɛyi yɛ me ɛyɛ wa menim ɔbusua fani sɛ wɔn menim ana ɔwɛ mmɔfrasɛm saa wadi nkwala asɛm paa mete ha ɛna mommra mowai wɔkɔ mete ha ɛna ɔde nwoma ba ese ɛyi a wɔfrɛ da akyɛfrɛ ne ade bɛkeka mu na akyɛ afei anokwa na mu nsu atutu mom afei aban foforo bi ba so na sɛ wanhu nsakra bi a ɔhoma no ho a ɛno so ɛbɛhaw ɛfa asi anom ne ade nti me nso akɔkora menim ho hwee nyame ne nokora anim ɔma me de nsa tim so nyame ne nokora anim abusua pani wadi mmɔfrasɛm dodo wadi mmɔfrasɛm dodo mene asɛm wei deɛ ho asɛm ɔde nti medeɛ mɛserɛ kɔ ano makɔbi sɛ baabi woammɔ mmɔden koraa abusua pani woammɔ mmɔden ankyerɛ wo pani koraa yo munu na wo ayo papa se akoye di mawu he le ke se huma odi bayi na sania atimi ede se me dia no di enya masem o enya masem odi bayi se me fa me se ntim so na me so me de me se tim so eni gua se se mbeni abusuafo wie mefrɛ mo a ɛnyɛ bɔne ɛnɛ kasa bia yɛ din kurom ha yɛna mede hene wɔ ha ampa ɛna abusua daeɛ nso mewɔ mu wie ɛnneɛma bi kɔ so ha no mo a manhwɛ ne yɛ anka a ɛde asɛm bɔne bɛbɛ fie ampa ɛne sɛn yɛde hyia ɔwuwu nansa yi ampa yɛde kwata di adeɛ na ɛnneɛma a ɛkɔ so no ampa ɛnkɔ yie ampa wɔyɛba wɔ sesei wɔyɛba sesei amanfoɔ kɔ nsuo mpo a yɛde kwata dini ampa yɛanhwɛ yie a wɔbɛgu yɛbusua mentena hɔ ma ɔnyɛ saa ampa nti kwata no ɛna asɛm bi a ɛwɔ biara no ne mbɛka ndɛ nana wɔne hɔm kwata sɔre mu so asɛm wonim sɛ obi wu na sɛ obi si nanan a ama ne ɛsɛ sɛ wɔnyɛ nana menim ɛne sɛn sɛ obi wu na wɔnyɛ wodzaadze a ɔwɔ dɛ ɛhwɛ dɛ nneɛma nipa ko no ogyae bɛtoa do ma biribi ato yie maakyeakyea no bɛten gyina hɔ wonim saa nana menim ɛna wode obi adeɛ wadie wode di agorɔ ɛno wampakyɛ mamfrɛ ndzakɔ kɔhwɛ deɛ nkwadaa nsi ayɛ deɛ mate nyinaa meka sɛ medi akyiri a masɛm bɛwa ampa sɛbe deɛ mpanyimfoɔ sɛ adidi daadaa na ɛyɛ yɛde ti prɛko ampa deɛ woayɛ yi ade deɛ no magye afi nsɛm mea nana mɛɛsa magye kasa menim no asi so wate ampa ɛhwee ha me sɛ abusua panyini mea mabusua panyini ɔde me si adeɛ so ɔyɛ nneɛma bi a ɛnyɛ wɔyɛ ne ho motoromodwo komisi kɔmisa ɔkɔ ha no aba ha anoma kokonekone ɔkɔ tifi kɔho nsuo na ɔba nafoɔ bibisa ampa mahwɛ ne yɛ ade bɛto yɛ no ɛnyɛ enti abusua panyin nso matu no adeɛ so ampa wiɛ wɔne hɔ ɔnyɛ abusua panyin bio kɔɔbia sɛsi a mede nyaa me nipa ɛgya moses ɛna mede asi abusua panyin
anything. So ya kola. Na hu nsa wo ma. Ampa. Oni mpanifo. Sa na tie. Just ya. Ampa. And with Nadi. Se mini ho a. Ni bibia. Ampa. Na sesi anso. Me mato. Amanfo nyina. Mini Moses ko su asem bi mu. Ampa monim. Sasa no be ka no. Oso obi edi pepe. Ampa. Sebe ya asem boni bio. Ensa ma bio. Ndi eja Moses. Manenko. Yo. Yeah. Abusunya. Say enya ne tintin ene ne tietie. Ampa. Ni ana na se me ma ne ntomo ne se. Se ni abai ama ye hu. Boko. Ni asie. Adunti no. Obi biara wo abusunya yi mu. Na wo ya ware ni ana se wo ho kafo. Bo maden se adwapade bia wo no. Ampa. Wo ya isamansie. Yeah. Ansana. Wo be ko krachi a, wa ko krachi. One. Na ankɔhwɛ a ɔkyena na deɛ ba ne ebi asa akɔba bio ampa asɛm a ɛda hɔ no yo ampa sɛ agya mo sɛ wi a kyia me ipɛsɛ me mu so kakra yo nana se asɛm na si nta pɛsɛ ɔpagya mu nana ɔpagya mu o ɛne abayire o abusua mu de abayire ba abayire ba aso sorry me enko what did I wait me for the mean design yanko bi good show